Simula ulit tayo sa stretching. Side. Side. Taas. Baba. Isa pa. Side. Side. Taas. Baba. Shoulders. Kabila. Tapos, yung exercise kanina. Gawin niyo po ito ha. Ginagawa na po natin ngayon kung paano niyo gagawin sa mga lokal. Taas. Side. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Taas. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Baba. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Taas. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Baba. Shoulders ulit. Galaw. Kabila. Hiwalay. Hiwalay. Sabay. Tapos, i-stop natin yung posisyon kanina. So, yun yung posisyon pagkakanta. Tapos, yung paa. Opo. Hello, narinig niyo po ako sa likod. Sige po. Hindi po kasi ako nagsasalita kanina. Sige po. Yung paa po ulit. Tapos, yung tiptoe, taas. Baba. Taas. Baba. Okay, next. Inhale. Exhale. I-remind niyo palagi pag hihinga kayo, nakababa ang shoulders, sa tiyan papunta ang hangin. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Ngayon, lalagyan na natin na sound. Supportahan nyo ng puson sa babae, lower abs sa lalaki. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Isa pa. Inhale. Exhale. Next exercise, massage yung mukha. Yung buong mukha. Pati yung harap, pati yung ilong, pati yung sa mata, pati yung noo, sa may sentido, sa jaw ulit. Baba. Sara. Baba. Sara. Baba. Sara. Pakigalaw yung dito, yung tube. Pakigalaw. Hindi la, pakilabas. Isa pa. End. Isa pa. Ikot sa loob. Kabila. Himay natin sarili natin lagi nakataas dapat ang chest. Nakabuka ang lalamunan. Try natin humikab. Hindi la, nakataas. Tapos yung likod nakataas. Tapos start tayo mag-vocalization. Start ka sa C. Vocalize tayo ha. Me. 1, 2, 3, and. Taas. And. Taas. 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 Pababa yung hangin. Papasok to. Taas. Tulak niyo yung likod. Pataas.
Pababa. Baba pa, baba. Taas yung likod, pakitaas yung likod, pababa yung bibig. Taas. Taas pa, pakitaas yung likod. Yung puson, papasok, dahan-dahan. Buka yung bibig ha, buka. Pababa. Taas pa. Pili pa sa puson. Pili pa. Taas pa. Taas yung likod. Isa pa. And. Taas. And. Tuloy. Gagawin nating ma. Ganun pa rin po yung dila, nakataas pa rin. Nakataas pa rin yung dila. Taas yung dibdib. Pakataas po yung dibdib. Pababa na yung puson at saka yung lower abs. Pero nakataas pa rin yung dibdib. Mga kapatid, taas pa rin yung dibdib. Tuloy. Taas ang dibdib. Relax na yung sa baba. Dapat maramdaman yung tunog sa dibdib. Baba pa. Taas ito, pero bababa ito. Taas ang dibdib, baba yung sa may puson, sa lower abs sa lalaki. Tuloy. Baba pa rin yung bibig. Pakibuka yung bibig ng konti. Baba. Baba pa. Okay na. O, teka lang, wala mo nang upo, hindi pa tayo tapos. So pagkatapos po natin mag-vocalize, stretch tayo ulit. Konti na lang po, konting-konti na lang. Side. Side. Taas. Baba. Side. Side. Taas. Baba. Shoulders ulit. Pakigalaw. Pakigalaw. Bila. Pakigalaw yung bibig. Pakilabas yung dila.
Apo, Apo Brad Noel, dinig po ng maliwanag pa. 1, 2, 3.
Sumatin po ang kapayapaan ng Panginoong Diyos, mga kababayan. Kami po ay muling nag-aanyaya na tayo po ay sama-samang sumaksi Yang sa ko mujieng kaya ginanyanom sa kabutihan ng Diyos na sa panahong ito adawa yang ko wasi se pag-asa yang sa tumiyaka kanya patisi natin pong panahon, meron po tayong abra maaasahan na Diyos abra ya wumi nakakaunawa basa ya ne ng ating mga asumubie inim also ya wanyang ko bia gawain. Kayo po ay ate ya ndepedia ase na po ay muling lumapit sa Diyos sa ono na wonim pananalangin. kante biya ya wumu Samahan tayo sa atin pong gawain. Sana po samahan ninyo kami sa pagtawag. mama ya ginayamra wanyang ko wanim wampay bom mama ya ginayam wampay Panginoon, naming Diyos, Ama naming makapangyarihan sa lahat. arade ya nyang ko Pangalan ng iyong bugtong na anak. yana jakedi yampon Sama-samang nagpapasalamat awawoda bakron din sa isang maghapong nakalipas Ajaya sa dawas. aming mga buhay. Mahihirap Saya wa mayin da fufuro wa abrabum
iningatan mo kami at ang aming Awa mo sa iyong mundo duwan wa hiyafu. nakasumpong din po kami ng sapat na biyaya upang makaraos po kami Na sa aming mga mamaya pangangailangan. niya wini madum. Sapat po ang iyong pagmamahal upang kami ay lagi Sadia baya ibetumi sa bawat anya araw di ng hiyayi. aming mga buhay. Panginoon, hindi po Dane namin da nginawi yen fra mapapalitan hihimu. ang bawat pagkakataong kami ay Aja iniligtas mo at iniingatan sa mga kasama at mga kapahamakan. dane da Sana nginawi yen. huwag kang magsasawa Afri sa akwenshia. ikaw po ang aming tanging Yasraw sa mrahu. masasandigan po namin Sa wabafa yen sa uma. at sana Jawong kuto ni yen daswa. palagi ng kabutihan. Betumede yen ring na shawmu. Samahan mo po Yasraw sa yen mopo. tunghay Yatumya nya wini madum. pakikinig ng iyong mga banal na salita. At Ajaya bigyan mo dawasi. kami ng pagkakataong lahat na magising ang aming mga puso. Yasraw sa Namin ang dane da ginamaya na kwinya sa pa. iyo. Sana Na hindi yanakuma atumya nya wansa munti asiye. makaganti Yasraw sa dane da ginamaya kwain. lumikha ng aming mga buhay. Sana po bago man lamang kami tuloy Na yatumya siya nya kupona. ito Obo yen no enepa anan mo. puro mo po Ansani be free wiasi mo akono. ng paglilingkod na minamarapat ng iyong kalooban. Ikaw lamang po ang aming tanging pag-asa. Aja Sana, Panginoon, yasraw sa kayin ho. aming lahi Ayen tume sa ensumo. panahon sa magkabi-kabila maraming kapahamakan. Yasraw sa huna yawon tuwa suwi mo. Maawa ka sa amin pong panahon. Ipatawad mo nawa ang aming maraming mga Yasraw sa yen free akwenshia. naming Diyos sa iyo Ne amaniye mo. ang kabuuan po ng aming gampanin. Salamat po sa iyo. Ona yejay yenedisyen ina Jesucristo. ashawansa. Yasraw sa kayin ho. Yerong ginani yasra da wasi wa yeneradi Yesu Kristo dinmo. Amen. Pagbati po ng pag-ibig at kapayapaan sa inyong lahat. Live po tayo na Odo ne asmugie enchia ang kumamunyina. social media. Dwumadie ɛkɔ live ɛwɔ UNTV 37 so. Na yɛde nkɔmmɔdi bi afidie ahodoɔ so. Yɛde anuanom a yɛfiri Members Church of God International. Dwumadie ɛkɔ live ɛwɔ YouTube so. Yɛde anuanom a yɛfiri Members Church of God International. Na yɛn yɛ MCGI Dwene Nnipa. Pagkakaisa, sabayang bilang bayan,
Ngayong gabi po ay makakasama natin sa ating virtual audience ang ilan po sa ating mga kapatid mula naman sa MCGI Ifugao Chapter. Na anwummere yɛn nuanom binom ka yɛn ho wɔ ahoma no so Si Brother Mer Lim. ɔna wɔfiri Ifugao hyiadan mu yɛwɔ yɛn anamosindifoɔ wɔ hɔ no Brother Merlin yɛma mo nyinaa adwo wɔ Ifugao Brother Merlin Magandang gabi po, Kuya. Narito po yɛfiri Lamu Ifugao ang mga kapatid dito na yɛfiri Lamu Ifugao anuanom a ɛwɔ ha yi sa lahat ng mabubuting gawain ng MCGI Cares wɔn nyinaa ɛbɔ wɔn ho ban na makabahagi. Back to you po, Kuya. wɔn nyinaa bɔ wɔn ho mmɔden wɔ MCGI Dwene Nnipa ho dwumadie mu yɛda Onyankopɔn ase sɛ wɔn nso de wɔn ho ahyɛ dwumadie mu Sa lahat ng ating mga kapatid dyan, kasama po ang ating mga wɔn a wɔfiri Lamu Ifugao na yɛn nuanom nso a ɛwɔ hɔnom lahat ng ating mga kapatid sa iba't ibang na wɔn a wɔka yɛn ho wɔ ahoma no so ng Panginoon, mga kapatid, salamat sa inyong pakikipagkaisa. na Onyankopɔn nka mo ho sɛ mo nyinaa mode mo ho ahyɛ ne da dwumadie mu bi Umabot sa ating mga kapwa-tao. At sa atin pong pagpapatuloy ng ating namang pagbahagi ng ating pananampalataya. yɛbɛbɔ yɛn ho mmɔden sɛ bɛdu yɛn yɔnko nnipa nkyɛn Tayong ipinag-aanyaya sa inyo na nalalapit na ng ating pong yɛn yɔnko nnipa yɛreto nsa afrɛ mo nyinaa sɛ aral ng ɔma yɛn nyinaa yɛnsiesie yɛn ho ma yɛn na sa darating po Nyankopɔn yɛ adom a January bosome da a ɛtɔ so mmienu 2023 yɛbɛhyɛ yɛn MCGI Mass Indoctrination anaasɛ n'asubɔ kyerɛkyerɛ no ase sana po ay na yɛn bɛhyɛ ase anɔpa du baako ɛyɛ Dwowɔda ɛwɔ Ghana ha yi sama-sama na dito po sa pag-aaral ng mga doktrina ng ating Panginoong Hesukristo. Kasabay mama yɛn nyinaa yɛmmɔ yɛn ho mmɔden MCGI Channel, maaari po niyong i-like, i-share at i-subscribe para po sa na yɛn MCGI iba't ibang mga issue ng buhay, pananampalataya at mga bagay na gyidie mu nsɛm ahodoɔ bebree po namang tinatalakay sa atin pong mga video ɛne honhom fa mu nneɛma MCGI Channel. Kasama po ang iba't a yɛbɔ ho aporo wɔ yɛn video upload so yɛbɛtumi ahunu yɛn wɔ MCGI dwumadie yi so ɛne yɛn nkɔmmɔde bi ahodoɔ bɛtumi ahwɛ dwumadie Brother Eli ne nkɔmmɔde bi ahodoɔ ne honhom nnwuma ahodoɔ ne nkuranhyɛ nnwuma ahodoɔ ne ayɛyie nnwuma ahodoɔ ne nneɛma foforɔ nso a ɛde mfasoɔ bɛbrɛ yɛn nyinaa Meron pong ilang mga tao naman na nti mama yɛnyɛ nneɛma a sa iba't ibang panig ng mundo na ɛbɛhyɛ yɛn nkuran trend, sabi nga po nila. na yɛwɔ nkurɔfokuo ahodoɔ bi wɔ hɔnom a Naglalagay ng tato. wɔbɛwɔ yɛwiase mu ka yɛn ho Iba-iba naman po ang kanilang mga dahilan. bakit na sila adeɛ a ɛnɛ agye din ne sɛ Kaya wɔnom de tattoo namang pag-aaral ngayon. a atwerɛtwerɛ wɔn ho Ano ba ang sinasabi ng banal na kasulatan tungkol po dito? Kung ang Biblia po ang ating tatanungin, ano ba ang sinasabing katwiran sa paglalagay ng tato sa ating mga katawan? Panoorin po ninyo. na ɛnɛ nnipa a wɔn aba wɔde tattoo a wɔdrewɔdre wɔn ho ɛdeɛ na twerɛ no wɔkafa saa nnome yi yɛka sɛ tattoo anaasɛ obi botabota ne wodeɛ ho ɛnɛ wɔn twerɛtwerɛ wɔ nipadua ho wɔn de ink anaasɛ adibire ɛna atwerɛtwerɛ wɔn ho na wɔn atumi atwerɛtwerɛ wɔn ho yɛka sɛ tattoo a yɛn ɛyɛ adeɛ a ɛfiri tete asɛm tatao kyerɛ sɛ wɔtwerɛ biribi ɛgu wodeɛ ho anaasɛ wɔbotabota biribi na mpo tete mmerɛ mu nyinaa na yɛn yɛ amammerɛ a ɛwɔ hɔnom na ɛyɛ atwerɛ no wɔtwerɛ gu awudifoɔ ho anaa nipa bɔnefoɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn nyaneɛ ɛnɛ wɔn wɔ asekyerɛ ahodoɔ bebree ebinom twerɛtwerɛ wɔn ho wɔn sɛ no ne adeɛ a aba so wɔn ɛde gyegye wɔn ani wɔn ɛde colours ahodoɔ abotabota wɔn wodeɛ na shark's teeth, and pelican bones to push pigment into the skin.
na wɔn de saa nneɛma yi twerɛtwerɛ wɔn ho a ɛyɛ ade a afra yɛn mogya ɛkɔ yɛn nipadua mu. Ebinom mpo deɛ wɔde paneɛ na twerɛtwerɛ. Ɛnna wɔde electric mfidie ahodoɔ na ɛretwerɛ saa nneɛma yi. Ɛnna mfidie a aba no saa na wɔn ayɛ no a wɔde bɔtabɔta tattoo egu wɔn wedeɛ ho. Na mfie 12 nie ɛno ne ade a yɛhunu no wɔ nipa mpɔtamu ne ade a wɔn ma bɔtabɔta no wɔn wedeɛ ho. Na tete nneɛma no mu baako ɛyɛ Europeani bi a wɔwuiɛ a ne wedeɛ yɛbɔtabɔta ho ɛno ne ade a akyɛre. Yɛka sɛ yɛbɔtabɔta obi wedeɛ ho a anaasɛ yɛ tattoo akorɔmfoɔ ɛna yɛtwerɛtwerɛ wɔn ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn nyaneɛ na yɛtumi akyere wɔn ntɛm. Yɛn nso aba abɛyɛ wɔ kwan a ɛyɛ wɔn a wɔyɛ akorɔmfo a wɔwɔ prison mpo tete nyinaa na yɛbu wɔn sɛ ɛyɛ awudie adeɛ. Na so deɛ na atwerɛ kronkorn ne ka fa tattoo ho anaasɛ wɔn a wɔtwerɛtwerɛ wɔn wedeɛ ho. 19:28 ng Levitico. Ɛyɛ twerɛdeɛ. Mama yɛn kenkan Leviticus. Ase ɛnmotabɔta ho ɛmma awufuo na mene Awurade. Ɛmo da hɔ fan sɛ yɛn de wɔn a wɔtwerɛtwerɛ wɔn ho. Ɛne kwan sɛ wɔtwerɛtwerɛ wɔ wedeɛ ho na wɔbɔtabɔta biribi wɔ ho. Na meme deɛ menkaa sɛ wɔn a wɔn atwerɛtwerɛ wɔn ho no ɛne anidasoɔ kɔ nkwagye mu. Ebinom abɔtabɔta biribi egu wɔn ho ana wɔn atwerɛtwerɛ tattoo egu wɔn ho ɛfiri sɛ na wɔn nim Nyankopɔn asɛm. Na so Israel man mu no ɛyɛ kyiwadeɛ sɛ wɔbɛtwerɛtwerɛ wɔn ho. Sɛdeɛ kan Leviticus 19:28. Ɛfiri sɛ wɔ Nyankopɔn ɛɛkaa yɛn. Ɛbrɛ Awurade kan sɛ mene Awurade mo Nyankopɔn wɔkyerɛ yɛn tumi a ɔwɔ no yɛn so. Na apam foforɔ no mu nso ɛyɛ mmaransɛm ɛyɛ gyinahyɛdeɛ a twerɛ kronkron no ahye sɛ yɛyɛ Nyankopɔn asɔredan. Nti wɔhom kronkron no asɔredan no ɛyɛ nipadua. Nti ni kwan sɛ obi didi agorɔ anaasɛ obi twerɛtwerɛ biribiara gu ho kɛkɛ anaasɛ yɛabɔtabɔta ho anaasɛ yɛtwerɛtwerɛ nneɛma hunu egu ho. Ɛfiri sɛ yɛyɛ Nyankopɔn asɔredan sɛdeɛ twerɛ kronkron no ka no wɔ 1 Corinthians 6:19. Munnim sɛ mo nipadua yɛ honhom kronkron asɔredan na ɛwɔ mu mu. Na monne mo ho na mofiri wɔ Nyankopɔn. Yɛ nipadua no wura ɛyɛ wɔ Nyankopɔn. Nti wɔn no wɔkyerɛ yɛn ɔkwan a awɔ sɛ yɛfa so de yɛ nipadua edi dwuma. Yan po isa sa mga bagay natin tinatalakay sa atin pong MCGI Channel. Na yɛn mo ne nneɛma no mu baako a ɛnɛ yɛhyia no yɛn MCGI Dwene Nnipa ho dwumadie mu na bio. Yɛretɔn nsa afra mo sɛ moma yɛn like na yɛn subscribe yɛn MCGI Channel. Sa ating mga buhay. Isang bagay po, kagaya ng sinasabi ni Yɛn mo ne nneɛma ahodoɔ a at 13 ng Roma, ang atin pong mga sangkap yɛn deɛ twerɛ kronkron ne ka wɔ Romanfoɔ nwoma 6:13. sangkap sa kasalanan na pinakakasangkap Twerɛ kronkron ne sɛ kundi ɛto momfa mo ho nam akɔ a ɛmma bɔne sɛ amumuyɛ akodeɛ na mmom momfa mo ho ma wɔ Nyankopɔn sɛ wɔn a wɔfiri awufuo mu te aseɛ. Na momfa mo ho nam akɔ a ɛmma wɔ Nyankopɔn sɛ tenene akodeɛ. dapat na gawin ayon sa sinasabi ng banal na kasulatan. Kaya yan po ang aming Na ipinag-aaral. Nyankopɔn tenene akodeɛ die.
awasa yehunu sɛdeɛ yɛfa so bɔ yɛn bra sɛdeɛ ɛteɛ wɔ twerɛ nsɛm ma no ne ade yɛrɛtɔ nsa afrɛ mu aba aseɛ sɛ yɛgyina yɛn su yɛn mom ɛdeɛ na twerɛ kronkron no ayɛka fa wɔ kwan a ɛwɔ sɛ yɛfa so ne yɛn yɔnko nnipa ɛnamfonom anuanom ne yɛatamfo no kora ɛtena na ɔkwan bɛn na ɛwɔ sɛ yɛfa so ne yɛn mma mpo ɛtena wɔ twerɛ kronkron no aka akwan so na yɛne deɛ twerɛ kronkron no ɛka na sɛ yɛpɛ sɛ Nyankopɔn ne nsɛm yi sɛ awofoɔ yɛne deɛ twerɛ nsɛm kronkron no ɛka mama yɛnkae sɛ yɛwɔ mmara nsɛm wɔ hɔ ma awofoɔ twerɛ kronkron no sɛ agyanom monye mo mma abufuo na mmom montete wɔ Awurade kasa twerɛ na nyansasɛm Ephesians 6:4 na ɛdeɛ ne twerɛ kronkron ne ka no wɔ Ephesians 6:1 ɛma montie mu awofoɔ asɛm Awurade mu na yɛn na ɛtene de wagya ne wo n'ani na yɛn ne mmara nsɛm a adi kan a bɔhyɛ wɔ mu na wie wo yie na wɔn nkwa na aware asase so na nneɛma a yɛyɛ no wɔ abrabɔ yi mu no Nyankopɔn asɛm no yɛ n'akwankyerɛ yɛn ne adeɛ a ɛbɛtenetene yɛn ɛmfato ho obi a wɔyɛ afidie na afidie a onipa bi asiesie no ɛwɔ ho akwankyerɛ wɔ kwan yɛfa so de saa mfidie no ɛyɛ adwuma sɛ nipa a Onyankopɔn ama yɛn nkwa na yɛn yɛ adeɛ baako a yɛntumi mpoɔ yɛn nso ne adeɛ a ɛwɔ twerɛ nsɛm kronkron no mu twerɛ kronkron no sɛ Onyankopɔn mu ne yɛte aseɛ sɛdeɛ ka no wɔ asomafoɔ nnwuma ti 17:28 Acts 17:28 na wɔn mu na yɛte ase na yɛkeka yɛn ho na yɛwɔ hɔ ɛno nti ɛnyɛ adeɛ a yɛbɛtumi apokora sɛ Onyankopɔn mu na yɛnkwa firi sɛdeɛ Deuteronomy nwoma no ka no wɔ Deuteronomy chapter 32:39 afei muhunu sɛ me ara na mɛne no yɛntumi mpo sɛdeɛ ka no Deuteronomy 32:39 afei muhunu sɛ me ara mɛne no na onyame biara nka me ho me na mekum na mema nkwa mepira na mesa na deɛ obɛtumi agye afiri me nsɛm ɛni hɔ na ɛsiane sɛ wɔno ne Onyankopɔn na wɔma nkwa nti sɛ yɛgye saa nneɛma yi di a ɛneɛ ɛtwa sɛ ahyɛdeɛ a Onyankopɔn de ama yɛn no ɛwɔ sɛ yɛde yɛ adwuma na yɛde tu anamo ɛno nti twerɛ kronkron no sɛ ɛne moma mo abrabɔ ɛnsɛm fata Kristo asɛmpa no nko ara na sɛ meba na mebɛhunu mu o sɛ menni hɔ o mate me ho asɛm sɛ mogyina pintin wɔ honhom koro mu sɛ mode akorakoro bɔ mu di apereɛ fi gyidie a ɛwɔ asɛmpa no mu nti adeɛ biara a yɛbɛyɛ no wɔ asetena yi mu wɔ no yɛwɔ akwankyerɛ bi wɔ hɔnom a ɛwɔ sɛ tenetene yɛn yɛwɔ biribi a yɛbɛsua afiri wɔ Nyankopɔn asɛm na ɛno ne adeɛ a yɛto nsa afrɛ mo aba yɛn Awurade mmara nsɛm adesua ase ɛwɔ yɛn asubɔ nkyerɛkyerɛ ase yɛwɔ nneɛma a yɛbɛyɛ ɔbra a ɛwɔ sɛ yɛbɔ sɛdeɛ wɔ Nyankopɔn ne fɛteɛ ɛne nneɛma a ɛnni kwan sɛ yɛyɔ ɛno ne adeɛ a Nyankopɔn yɛ adom a yɛbɛsua no yɛn asubɔ nkyerɛkyerɛ ase January 2 2023 na yɛbɛtumi nso atie dwumadie
ɛwɔ kasa ahodoɔ mu ɛfisɛ yɛtwerɛ aseɛ ɛkɔ kasa maako aduonu mu a yɛka no aman ahodoɔ so ɛna yɛsan so ɔyɛ no kurom kasa nwɔtwe a wobɛtumi nso watie yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm no wɔ mu hɔ na yɛn ne Awurade ahyɛdeɛ ma awofoɔ ɛnanom ɛma manananom adeɛ biara a ɛwɔ sɛ yɛyɛ na yɛtumi ayɛ wɔ Nyankopɔn apɛdeɛ Awurade wɔ ho mmara nsɛm ma yɛn mu akwankyerɛ a yɛbɛnam so abɔ yɛn bra sɛdeɛ John 7:17 sɛ obi pɛ sɛ wɔyɛ n'apɛdeɛ a ɔbɛhunu sɛ nkyerɛkyerɛ no firi wɔ Nyankopɔn anaasɛ ɛfiri me ara me tirim na meka wɔ Nyankopɔn akyerɛkyerɛ yɛn at 15 ng ikalawang sɛ Timoteo. yɛpɛ sɛ yɛyɛ n'apɛdeɛ a sɛdeɛ ka no wɔ 1 Timothy 3:15 na wɔdeɛ wofiri wɔ mmɔfra si nim atwerɛ kronkron no a ɛbɛtuma ma wahunu nyansa fa Kristo Yesu mu gyedie so akɔ nkwagye mu Ang lahat ng mga kasulatan na kinasihan ng Diyos ay mapapakinabangan atwerɛ nyinaa firi wɔ Nyankopɔn home mu sa pagsansala na ɛyɛ ma nkyerɛkyerɛ atɛnyie ne atene ne tenenee mu nteteyɛ na ang ating matutunan ay ang katwiran ng Diyos. ɛnti sɛ Turo na siyang magbibigay yɛpɛ sɛ yɛhunu wɔ Nyankopɔn tenenee a ang kalooban ng Panginoon. nkyerɛkyerɛ bɛtenetene yɛn no Ang mga ama yɛtumi ayɛ Nyankopɔn apɛdeɛ no sa banal na kasulatan. Kaya ɛyɛ ne mmara nsɛm aming pinag-aanyaya sa inyo sa ating Mama, programa dito din sa UNTV. yɛnsua Sumubaybay, mmara nsɛm a wɔtwerɛ nsɛm kronkron no mu kita ang ɛno ne adeɛ a yɛsua talakay ɛno ne adeɛ a yɛbɛtumi adi akyire ang sinasabi ng sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi yɛhunu ang dapat nneɛma ahodoɔ pii bilang isang a yɛsua firi twerɛ nsɛm kronkron no mu salita ng Diyos. na yɛtumi ahunu nneɛma a ɛwɔ sɛ yɛyɛ Mga sɛdeɛ kagustuhan. Onyankopɔn n'asɛm seteɛ ɛnyɛ sɛdeɛ yɛankasa yɛpɛteɛ Buhay sa atin. Sa Kanya tayo'y nagsisikilos, mayroon tayong pagkatao. Mahalaga lamang po mama yɛnkae sɛ Onyankopɔn mu na yɛte aseɛ ang Panginoon sa ating mga tao. Onyankopɔn mu Basically, na yɛkeka yɛn ho atin pong sinasabi, ɛnti yɛyɛ nnipa yi deɛ prese ng Ecclesiastes ay katulad sɛdeɛ yɛka no ng dapat na ɛka no wɔ ɔsɛnkafoɔ nwoma no mu no yɛn ɛyɛ tenenee nsɛm a ɛtwa sɛ yɛhunu ay narinig, ikaw ay Twerɛ Kronkron no ka no wɔ Ecclesiastes 12:13 Twerɛ Kronkron no ka sɛ ang buong katungkulan. asɛm no wawie yɛde yɛateɛ nyinaa ne sɛ suro wɔ Nyankopɔn na di ne mmara nsɛm so na yɛne nnipa nyina asɛdeɛ ɛyɛ ade yɛn ho behia sɛ Ibig ng Diyos naman, yɛbɛhunu botaeɛ nti a yɛte ase wɔ wiase sundin na yɛn mo ne ade a Onyankopɔn pɛ sɛ wɔhunu no yɛn mu sɛ yɛpɛ sɛ yɛyɛ setie ma ne pa a Onyankopɔn bɛma yɛhunu ne nsɛm ɛne yɛpɛ sɛ yɛtu yɛn ho gu mmɔntene so na yɛkɔ yɛhwehwɛmu hunu sɛ naging kasagutan at alamin din natin ano naman ang sinasabi ɛyɛ ewiase a yɛte mu wɔ mu sɛ basabasa yɛayɛ mu ma mahalagang araw na yɛmmisa nnipa sɛ ɔmohunu sɛ obi ho kyerɛ no a ɔno bɛboa no anaa wɔn a pɛ sɛ wɔsom Nyankopɔn so ɛda bɛn paa na ɛsɛ sɛ wɔn bɛsom wɔ Nyankopɔn na wo deɛ ɛda bɛn na wobɛtumi abu ni sɛ ɛyɛ da a wohia ɛwɔ m'abrabɔ mu aname deɛ ɛda a wohia wɔ m'abrabɔ mu no ɛyɛ da a memfa nyɛ adwuma ɛno ne da a ɛsom bɔ ma me paa na me deɛ me ne me yere afa hyɛ ebi a ma woda ɛyɛ ade a wohia me deɛ ɛwo hia me kwasi ɛda ɛno ne da a wohia me ne me mma bɛtumi ahyia anaasɛ da kopɔte a me ne m'adwuma yɛde bɛdi nsawɔsoɔ me deɛ ɛda a ɛwo hia me paa ɛwɔ m'abrabɔ mu no
ɛyɛ da a medi nkunim wɔ dwumadie akansi bi mu. Ane ade a awuhia wɔ m'abrabɔ mu no yɛ da a memfa nkɔ adwuma. Abrɛ biara me wɔ fie a me ne me mma ne me kunu ateɛ. Na yɛsɔre ntɛm. Bɛkɔ akɔduru fie na mabusua. I think for me, the pinamahalagang araw ko is yung December 12, 2001 when I was baptized. Na bɛbɛdeɛ December 12. Jesus Christ as my Savior. Ɛberɛ a mebɔ asu wɔ yɛasafo mu no. Ɛda a mefa Awurade Yesu sɛ mekra no magye nkwa no. Saa da no ne da a ɛsom bɔ ma me paa. Na menyiniyɛ wɔ gyedie ne nkyerɛkyerɛ mu. Na mɛmɛdeɛ ɛda a wohia me paa. Ɛyɛ me ne me yere ɛda a yɛdi yɛ nafahyɛ. Na sɛ meda me werɛ bɛfi sɛ me ne me yere di anniversary nti obɛkum wɔ fie hɔ. Na regalo na binibigay sa akin. Mga natatanggap ko. Yun lang. Pinakamahalagang araw sa akin ay araw ng linggo. Yan na wamo siya. Ano wamo din sa wasuo. Wala rin pasok sa company. Tapos meron din kasing Ada yan mang kusuku. Anaasɛ dwumakuo ahodoɔ mo nhyi mo. Na yɛwie yɛn dwumadie biara di a yɛkɔ nsɔre na wɔtwe mo nyinaa. Mɛmɛ deɛ ano ne da adi mo ma me kɔsi da. Mɛmɛ deɛ ɛda sombɔ paa ma me wɔ m'abrabɔ mu ne yɛ ɛda medi nkunim wɔ adwumadie akansi mu. Ɛne da medi nkunim wɔ akansi foforɔ mu. Mɛmɛ deɛ yɛ akansi kɛseɛ ma me ɛfiri sɛ matumi anya akwanya aboa foforɔ. Akwanya a Onyankopɔn de yɛ ma me no. Ɛyɛ ade a ɛsom bo na atenka me nya no mentumi nkyerɛkyerɛ mu. Mɛmɛ deɛ ɛyɛ ade kɛseɛ ma me sɛ matumi aboa me yɔnko nipa. Ɛne wɔn nso ɛkeka me ho. Mɛda yɛso aba mu, makoma so ade aba mu. Na saa da yi atwerɛ me wɔ kwan a mɛtumi afa so. Na mɛmfɛfoɔ adi nsawosoɔ. Na deɛ boro no nyinaa soɔ no. Mene madwomtofoɔ kuo no yɛtumi adi nsawosoɔ bebree. M'ani agye. Yɛn ne botaeɛ nti a saa da yɛ da sononko ma me werɛ ntumi mfiri no. Ɛna nyinaa sɛ woanyɛ setie ama Onyankopɔn a ɛyɛ da bɔne. Na mmom sɛ da bia wotumi yɛ setie ma Onyankopɔn a ɛyɛ da pa. Mama yɛnkenkan Luke 9:23. Twerɛ kronkorn no se, na wɔka kyerɛ wɔn nyinaa se, sɛ wobi pɛ sɛ wodi m'akyiri a ɔmpa ne ho akyi na ɔmfa n'asɛnnua daa na wɔmmɛdi m'akyi. Da biara wɔbɛsoa w'asɛnnua. Saa asɛnnua no a ɛhia sɛ daa wɔsoa no ɛyɛ asɛnnua ba yi. Onyankopɔn mmara nsɛm Galatians 6:2. Mo nso mo ho enne soa abia. Na saa na mode bewie Kristo mmara so die. Kristo mmara no. Ano ne yɛ n'asɛnnua a wɔsɛ daa yɛsoa sɛ akristofoɔ. Na da biara ɛyɛ da a ɛwohia. Mama yɛntie. Romanfoɔ nwoma eti 14 nkyɛmu 5. May ibang nagmamahal
Na obi bu da bi sini bi. Na obi nso bu ena nyinaa pɛ. Akristofoɔ deɛ tete no daa no wɔn mo kɔ hyia dan mu hɔnom. Wɔn mo ayɛ baako ahyia mu wɔ asɔre fie hɔ daa. Ɛnyɛ memene da nko a, ɛnyɛ kwasiɛ da nko a. Saa na Kristofoɔ teɛ daa. Wɔn mo dodɔ wɔn ho. Acts 2:46. Na daa wɔde akɔmakoro hyia mu wɔ asɔre fie. Na obubu paano afie mu de yaho sane akɔmakoro ndi wɔ n'aduane. Acts 2:46. Nti Kristofoɔ deɛ daa ne da nyinaa wɔn mo yɛ Onyankopɔn apɛdeɛ. Da biara da yɛbɛdi Onyankopɔn ahyɛdeɛ so. At habang binibigyan po tayo ng Diyos ng buhay at mabuting pagkakataon, ating samantalahin. Nti abra Onyankopɔn ma yɛ no nkwa ne akwanya pa no. Mama yɛmfa abra no so akwanya. Ɛnyɛ nneɛma pa a Onyankopɔn na siesie ama yɛn. Sene sanka yɛbɛsɛe yɛmmerɛ ne yɛadaagyeɛ na yɛnna ɛwɔ nneɛma hunu mu no. Twerɛ kronkorn no aka no wɔ Asɛnkafoɔ nwoma 10:12. Ecclesiastes 6:12. Na hwan na wɔnim deɛ ɛyɛ ma onipa ɛnkwa mu na nna huhuo mu na ɛna dodo a odi ne sɛ sunsum no. Na hwan na wɔbɛtumi aka akyerɛ onipa deɛ ɛbɛba wɔ ne wuo akyi. Yɛwɔ binom wɔ hɔnom a wɔn deɛ wɔn pɛ sɛ wɔn nkwa a wɔn wɔ n'asase so hɔ no wɔn de din nsɛmhunu de yɛ nkwasiadeɛ te sɛ sunsum a ɛna wɔbɛhu na ɛkyerɛ ɛni hɔ bio no. Wɔn ni abakɔsɛm biara hwɛ nkaa bio adeɛ biara ni wɔde bɛkae wɔn. Nti adeɛ a ɛho behia sɛ ade pa kyɛ yɛ nea mama yɛmfa ne sɛ da biara yɛ da a wohia yɛn. Nti mama yɛmfa adekyeɛ biara na da biara yɛnsuro wɔ Nyankopɔn. Sɛdeɛ Twerɛ Kronkorn ka no wɔ 1 Peter 1:17. Na sɛ mmɔfra deɛ ɔnhwɛ enipa anim na wɔbu atɛn sɛdeɛ obiara adwuma teɛ no sɛ agya a wɔfa suro mmɔmmɔbra a wɔma hoho bia tenabea yi mu. 1 Peter 1:17. Na yɛde yɛyɛ wiase mu akwantufoɔ kɛkɛ. Ɛna mama yɛma Onyankopɔn ho takot sa Diyos na siyang pagsuro ho hia yɛn. Ano ne ade a ɛsom Kaya po kami ay nag-aanyaya din ano naman ne sa ade a ɛdi mu sɛ bɛsuro Onyankopɔn. mapag-aralan. Kaya sɛti ama ne mmara nsɛm. Yɛn mu na yɛretɔ nsa afra mu. Sɛ mommra na yɛnsua nneɛma ahodoɔ a Twerɛsɛm Kronkron no ka ho asɛm. Yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔnom a wɔsɛ yɛyɛ. Sɛdeɛ Onyankopɔn asɛm tenatene yɛn. Na Nyankopɔn yɛ adom a January bosome da ɛtɔ so 2 wɔ afe a yɛbɛsi mu wɔ mu. Apɛpɔn bosome da no mu. Mommra na yɛnsua yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm. Ɛno ne ade a ɛtwa sɛ yɛsua. Enti mɛsrɛ mo ada. Abra mo tie Onyankopɔn asɛm no. Moa mo nsesen. Moa mo muhu atɛn. Twerɛsɛm no so wɔ bi a wɔabɛtumi aka wɔ Bible no. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛtumi ahunu sɛdeɛ Onyankopɔn ne nsɛm sɛteɛ. Ɛda Onyankopɔn ase sɛ wɔma yɛ n'asɛmpakafo a ɔnam wɔ no so sɛ yɛbɛtumi asua biribiara a ɛtwa sɛ yɛsua no yɛ n'abrabɔ mu. Na mama sa kaniyang pananampalataya sa Diyos sa kabila ng pagsubok at isang malubhang karamdaman. Yantie, yɛnua baako gyide mu asɛm. Ɛwɔ mu sɛ wɔfa ahohiahia ne yadeɛ korankrom na nso wɔgyina pinten wɔ ne gyidie mu. Trabajé en Argentina en la ciudad de Meyɛ adwuma wɔ Argentina wɔhyɛ Espeleta kurom nti
Bolivia for the one beton the hardy. Na may adma wa Argentina bayan fiemi. And I'm a sign Barbetna Bolivia. Na me buy and be me fear na Bolivia, me imagine is a maton me fear. And the maton matas na media sit down for. Anche and a mania a shas yes a buba. And now Kakrechi will be by a few say a fear near Nedian and assassin. Or say Masas in your home crata. Besides, now I had there why men crata and me catch and say, Mammy, there's a Masas in the mina messy dance. Now, that 19 and then Panawa Bassa Sass near what dear. I said, I'll be a media what dear can crata. Nina, I and crata for. Do catch him semi free feel. Now, I'm an yet twice. Now, 9. Area Trimpomina COVID-19 Yadi Am I may yate by a bosmimi answer. The Shasiasemi Minipedia AD Yao, Minya fever. Na Minipedia meant me crying away. And Jackie Meshasa may bowa and our doctor in the cancer no tuberculosis. Na so me de na da me wo gyedie ni arehwemu wo Nyankopon. Te me kwa yaresabia asema me kan ne se Awurade. Me gya me nkwahwa wo nsa. Enso na yade na no dena na eye. Na me firi se me bewu a ne sa. Me kai me nua ba ko. Abra na me da ho no. Okase Mame me nua ba ne bewu na eno me mo ye dene nso ama ne mma no. Ntabra me da yade empaso no na me dwene me mma ho ntempa me bo no metirimu an se Awurade hunu me mabo ehia se metena se me mahia me na se o sha me yade a apesa metena se na me ya ni yetine wo Nyankopon anim na se Awurade se de wo petie no ano na anya. Na we kasema amudi nya abotere nya kuduro na nya arehwemu benya yaresa. Gene wo mahu ye hia o. Nti abosume mi yense achi. Maami a obetete mi ye no. Obisa me se da ben na mefrifie akọ. Na we kasema mi disi kebera me di betua oka. Porque no tengo la mami. There is a media ministry kebia o babia. Be de betua woka. Be swin. Na waka se be ma wo na wotwe mienu. Ora yere fatu free fie ha. Ora yere Aurora. Na sabre no. Mama ensusui pa. Na warmo bisa am se nti maame ahe na yebekọ ame maame ka so mra metra ne nchen wo fie mamfa mawre ho manchiro bia Nyankopon pe na wani mawre ho na memodie me ka se Awurade dakro ebetumi afri yemu afri abra na ye wo saa tebia nim no brother Fernando Efren na waka se Onuaba opasa watu asubo nkyerɛkyerɛ no susua na obetumi adwene ho mpire no na obisa Nyankopɔn dɔ me Nyankopɔn pɛ sɛ memmɛka ne mma ho bi na ɛwɔ sɛ betuwa so mesua Nyankopɔn asɛm na ɛnam yɛn so batumi aba behunu Nyankopɔn asafo na mane biara ɛbɛba no
amor y no nos preocupemos ni del día de hoy ni de Na mañana. said the brother Daniel kyerɛkyerɛ yɛn no. Nyankopɔn re enya yɛn hɔ. Na bɛda wɔ Nyankopɔn ase sɛ na yɛwɔ fie. Mɛsan so yɛ choir member. Bɛda wɔ Nyankopɔn ase sɛ nuanom atumi boa wɔn ho. Nyankopɔn ne mmoa ne na ho mmɔborɔm. Mɛso mɛtumi ayɛ m'asɛdeɛ sɛ officer. M'ani agye sɛ mɛtumi aboa. Na yɛn ne mabusua. Mɛso mɛboa ama ayɛ nipa adɔeɛ. Bɛda wɔ Nyankopɔn ase sɛ me mma no nso tumi kɔ MCGI mabunu. Adesua no mu bio wɔ asafo no mu. Na medende Onuabarima Aurora Viscana na yɛn ne me gyedie mu asɛm. Asadanka wɔ Nyankopɔn. Sa pagkakataong ito naman po ay panoorin natin muli ang isang social experiment na ating ginawa at atin po naman diya kanya yan social experiment sa patuloy po nating paghahangad na mai-promote ang na adiya ni yan yung kunipa anamuntu anaasɛ adiya na wan mo bɛyɛ sɛ wɔbɛhunu wɔ bi a ɔwɔ ahokyerɛ mu a ɔmo bɛyɛ ne papa anaa. Pwede ta makapangayong tubig, boss? Besra wo, sukoma de mama minsuo kakra no mo e. Na me pensuo no. Sukoma de me, or say mananti ya chere. Naawa sa kanya. Kasi talagang nakakaawa naman yung nahuya me mabo. Feeling ko is talagang nauuhaw. Kasi uhunu biso wasra dia. Mabo verse su comedy no. Sanka me de me hoto na tibie mu a. Dene. Nti sɛ uhunu obi a Awa wo hie mu a yene de betuma yɛn so aboa nyɔnko nipa. Siguro pag may nanghingi sa iyo tapos wala Na siguro may kapit obɛbisa wo a na sɛ wo nso wowɔ bi a wasa woboa nipa na bra nipa no wa wo hie para sa kanya. Para at least ikaw nagiging instrument na kuno wo nyɔnko nipa nso betuma yɛ no wa ayɛ Nyankopɔn akondeɛ. Pwede makapangayong tubig? Ikan mo kung lakaw ba niya? Wala ko'y kwarta. Ang saman? Mainom. Tubig? Na nsuo bɛn? Mɛpɛ nsuo anom.
Natakot ako. Akala ko kung sino din. Tinignan ko siya. Mabait naman pala. Na, ni pa iba bisa mi isuo no. Kung mayroon lang ako, walang problema yan. Na. Me to me nyo me nko ade, me ni house obi hia moa na obesra mi amemoa no. Na, me pensuo kakra no. Salamat kayo. Naluoy ko niya ba kay siyempre dili baya lalim nga uhaw ka niya. Nabe No ne mabo. Never says you come din no. kanhan lang siya tubig kay gusto siya mo ko. Wa hiyan shu. Wa ko kay bawo ba unsa diin siya gikan naglakaw ana. Na. Malipay ko. Many aje. Siya matumi abuwa fufu. Ako la sulti sa uban kanang kung naay mga yo nila tabang kanang dili po nila istriktahan ana dapat Na siya binum betumi abuwa mama ya muwa. Na. Yeni adia aye nipa nyina sadia wo Nyankopɔn firi wo nkyɛn. Huwag kayong magsawang tumulong kapag mayroon kayo. Not every time. Mama ya mmerɛ ho sɛ bɛboa foforo. Na abere biara yɛbɛboa yɛn yɔnko nipa no. Ɛne kwan sɛ yɛde yɛn ni kura to so sɛ bɛnya biribi afiri mu. Papa yɛde yɛn ni kwan sɛ wɔboa sɛ yɛntua wɔka. Ɛno ne ade yɛ wohia. Ade yɛ wohia ne sɛ Biara ni hɔ a first ni say abra wo pɛ sɛ wo boa wo yɔnko nipa na ye ɛmfa susaso papa ɛma da wɔsrɛ wo hɔ ade no ma no bi mama ye nyi wɔnom ɛma mama ye mu wɔnom abomfia na mama ye nya pesami nkuminya sɛ wobi ɛsrɛ wo hɔ ade na sɛ woyɛ ɔdefoɔ ana wo bi mpo anya de kɛseɛ kora no a mama ye nya nipa papa. At sa ganitong paraan, atin pong laging naalaala ang sinasabi ng kawikaan. Na niya betumi anam saa kwan yi so na abra ni abra nyina yɛtumi akae de twerɛ kronkorn na ka sɛ de wohunu wɔ hia ni mbɔborɔ no. At sa pagkakataong ito, atin naman pong puntahan ang ilan sa ating mga kapatid. Wadi ama no obasia de ahwe nanan mu bio. Upang sama-sama tayong muling umabot sa ating mga kapwa-tao. Kasama din po ang ating mga kapatid sa chapter natin dyan sa Ifugao. Na. Ano yanom wo Ifugao, Brother Joshua. Yung mama Jo. Yes po kuya, magandang gabi, kapayapaan po at pag-ibig ng Diyos ang pagbati mula po dito. Brother Daniel Razon ka wo Nyankopɔn. Kasama pa rin po natin Odo ne asumdue nchia koma wana wo Ifugao gina ne yenu members Church of God International. sa mga pagkakataon na
na patuloy pong ipinagkakalaw po sa atin ay tuloy-tuloy pa rin po sa paggawa po ng mabuti sa ating mga kapwa. Kagaya na lamang po kuya, Wanyanko po na mo na humobrumo. Mama yantuwa sunye nyong kundi papa. Kasi brother Daniel. Dano pa. Yetumi ababontene enyanma wo ifu gawhai abema inkola awola gaw elementary school eduane. Na yawo sukun kwada be 150 ewa haya yetumi ama wonum enuane akyerɛkyerɛfoɔ no nso ka ho bi. Sa MCGI upang kahit papaano sa isang araw yan mawa MCGI tulong po tayo makatugon sa kanilang pangangailangan. At ngayong pong gabi kuya, salamat po sa Diyos ay makakasama po natin nane brother Daniel asadanka wenyan kopon se wana wakayen ho ne yenuanom makakasama po natin ngayon na paunlangan po nila wamo wa alele konan elementary school kasama po natin ngayon wama je yan mfɛre so se yɛbɛka wɔn ho wɔn dwumadie mu na wɔkyerɛkyerɛfo Orlando Teacher Emilia Lunag at ngayon po ay makakausap po natin si Teacher Melinda Dolnoan. Magandang gabi po. Na mama yana Teacher Melinda enkase mama nyina adwo ilan po yung mga estudyante na mama yen musuku yi ho nsɛm kakra 71 po brother. And then ilan po yung classroom at mga nagtuturo po ng mga guro. Na classroom dodoɔ sɛn na mo yawo 7 classroom na bra wo kyerɛkyerɛ no ay talagang yung pong pagsusumikap po nila yɛsua firi akyerɛkyerɛfoɔ nkyɛn sɛ masasabi po natin na nagiging pangalawang magulang po natin sila wɔn bɛtumi abɔ wɔn ho mmɔdene elementary dahil akyerɛkyerɛ wɔn sukuu nkwadaa tulong po natin sa pagtuturo sa mga dapat ugaliin, pagdidisiplina sa ating mga anak. Ano po yung nakikita niyo pong challenge? Abra yegusto kyerɛkyerɛ yɛn sukuu nkwadaa siban papa ne teteyɛ pa no yung pong mga pasilidad, yung pong mga equipment, kamusta po, ma'am? Abra wɔn wɔ sukuu mu no teteyɛ bɛyɛ na mɔde ma wɔn abra yɛkyerɛkyerɛ yɛn ma no ayɛ nneɛma a yɛfa mu yɛfiri bra yɛ adeɛ ne baayɛ Pagbasa po. Ano naman po yung ginagawa po natin upang makatugon po tayo doon? Ɛnɛ nkwalaa no akenka ne yɛ wɔn mo dene nanso yɛbɔ yɛ hɔ mmɔdene bi yɛasa akyerɛkyerɛfoɔ yɛbɛtumi yɛma wɔn mo teteyɛ pa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔbɛtumi anyɛ hwee koraa no wɔbɛtumi ahunu akenkan nti nneɛma a yɛbɛtumi de akyerɛkyerɛ wɔn no yɛboaboa ne nyinaa no bi de kyerɛ wɔn adeɛ te sɛ TV ne anaasɛ computer bi sɛ ha ɛyɛ akuraase a ɛmu twe firi kuro no mu Gumagawa kami ng paraan para at least maka-avail kami o may makapagbigay po sa amin ng mga Brother Joshua. Brother Joshua. Almost 2 years. Alam po Brother Joshua. Matanong ko lang po si Ma'am Melinda. Ma'am Melinda. Mama, yemisa kami po Madam Ura Melinda. Isang magandang gabi dyan. Yachiyaw. Inyong lugar. Ado enchi ani yasumbiye nkoma mu nyina. Meron po kayong ginagawang pagkatsa. Yan yan ma wo mo biyaye. At meron po kayong mga pangangailangan sa mga television set. Yatese mona makwani asa hudo bebre no aso na kyerɛkyerɛ mama no ade na kung meron po kayo. Saa nneɛma yi anaasɛ saa ano po kuya ginagamit po TV a mode kyerɛ wɔn mo ade mode kyerɛ wɔn mo sɛn upload kaming mga videos gagamitin namin sa pagtuturo sa mga bata po kuya. Sa kasalukuyan po ba yɛhia saa TV na yɛde upload videos na yɛde akyerɛ nkwalaa no ade na yɛma sukuu nkwadaa no mo wɔ TV wɔ sukuu a mode kyerɛ wɔn mo ade yɛde bi yɛwɔ printer so ngayon po hindi pa po ninyo nanso ɛnɔɔso naumpisang gamitin ang nti sɛsie no
wala pa po kayong Monya ensha siye. mga mag-aaral na. Emfa ilmu biya ni juma. Hindi pa po ninyo nauumpisahan Every itong say. paraan po na ito. Ganun po ba, Ma'am Melinda? Yenibi. Opo. Any TV nubi. Sige po. Sanity. Ora Irelinda. At sa lahat po ng mga teachers po natin na kasama. Nti Ora Irelinda ni atira fo wo ho no nyina. Church of God International o ang MCGI. Awa kayen ho no. Po kami kasing itinatawag In Mr. Members Church of God International, anaasɛ wana free MCGI. namin makakaya na sa lahat ng mga lugar ay makapaglagay Yan yun ay kami our scholarship sa program. po ng atin pong mga magiging paaralan para sa mga estudyante na makapag-aral sila ng libre lalo na Awa po yung sukun na mo. Masukun ko dai. kaya isang bagay po na Yan kan kawana win wawa ahuchurum. na paraan ay maging bahagi po ng paglingap sa ating mga mag-aaral. That's why kanya sa hudu wo bebre mo no. Ako po ay understand bilang isang guro talagang kayo po ay nagmamalasakit na ang inyong mga mag-aaral ay maturuan at matuto sa anumang paraan po na maaari ninyong magawa. Kaya dahil po binabanggit po ninyo Na matiyasa sa chira fo di. Ya ba ya home madinese. po ninyo dyan sa inyong pagtuturo Ya ba chira yan ma. ang MCGI po Mo hiya TV amade ba chira wo. ay magkakaloob sa inyo ng Yan yan my free members Church of God International. dagdag sa inyong printers, meron po tayong kasi isa lang po kanyo yung printer ninyo, no? Makapagdagdag na rin po Diba ma war mo TV. ng printer set. May kasama na po yung scanner at Diba ma war mo printer na camera. po para sa And a scanner. tulong sa inyo pong paaralan at kung sakali po na meron pa po kaming maaaring maitulong sa hinaharap sa inyo pong lahat diyan sa Olilicon Elementary Nase. School diyan po Ano maruduan no na ho betumi aya sumwa. po kayo na sa tulong ng Panginoon kami po ang MCGI ay Wa eligaw efu ga ho no no. Ene da so wonde se nyankopon mo wan na ho mo brum. kailangan ng atin pong mga O kwa ketuwa bi so no ye betumi asomo. ugnayan sa inyo at kung ano man po ang amin pang magagawa sa hinaharap. Sana po ay mapagdamutan po Nti adiye biara ye betumi aya ne daache no. Mo ye betumi aya di asomo. Ye ni achade ketuwa ye ni anme Free Church of God International. Ewo mamwo. sa Olilicon Elementary School, Ma'am Melinda. Mama mo ho madine na montracha ye ni manwa die se de be wan betum pon. Malaki na po ito sa amin. Maradani yes danka wo nyankopon. Na Salamat din Tulong po sa amin. Salamat din po at sana po ay yaya mo wakasi ye mai. damutan. Kung mayroon po kaming masigit pa na magagawa sa kasalukuyan po ay atin po naman pong binubuksan din ang atin pong mga coordinating centers. Meron po kaming mga chapters po dyan sa inyong lugar. Meron po kaming paraan para Tempo ye shia demo. sa amin kung ano po ang amin Akwenya wo ho betumi aba besra ye. Yewo na paraan kung ano man akwenya wo ho mamu nyina adiye biara ye pasi ye de boa. Akwani asa hudu wo so ni betumi. makapag-ayuda po sa inyo. Salamat po sa pagbibigay sa amin ng pagkakataon, Ma'am Melinda. Yani Salamat din po, Kuya. ye betumi aya di asom. Binigay ninyo sa amin at yung feeding namin na dinala. Salamat sa Diyos at through MCGI Asadanka wo nyankopon. sa amin na malaking tulong sa aming paaralan po, Kuya. Salamat po, salamat sa Diyos at pagpalaing Sadanka wo nyankopon. at Sa yan sa tumi aka inyong lugar. akwenya pe nyankopon shira mo nyina. Meron po kaming digital clinic. Baka kung sakali pong may pangangailangan, yan naman po yung open. Yafya wo yan digital clinic. Meron pong mga kailangang consultation sa mga manggagamot. At lulobin po ng Panginoon ay makapagsagawa din po kami ng ating mga medical mission. Yawada kutafu. Ensu wo mum putem wo mbetumi afra wo no nyankopon ya aduma. Ya pese ya de medical mission ehwehwe so ewo mmia me yahodo. Na kwenya ne ba. Sa digital clinic ay may endorse
members po natin sa kanila. Lobin po ng Diyos para sa mga estudyante po nila at sa mga magulang na nakikita po. Sadaka wa Nyankopɔn na yɛn nuanom a ɛwɔ ha yi binom pɛ sɛ wɔbɛsom wɔn ɛwɔ mpɔmɔdene afutuo ne nneɛma ahodoɔ mu. Sa Diyos sa mga ganitong pagkakataon, patuloy pong nagiging maliit na kasangkapan ang mga kapatid po natin mula po sa Members Church of God International sa paggawa po ng mabuti. At yung pong marinig lamang natin, Kuya. Yan may free Members Church of God International. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi atie wɔ Nyankopɔn nsɛm akwanya bi soɔ yɛafa saa akwanya ketewa so tuma bɛyɛ nyɔnko nipa papa. Na sɛ yɛte sɛ wɔn ano kasa asedanka wɔ Nyankopɔn a ɛyɛ anigye sene nkɔma yɛn. MCGI Dwene Nnipa ho. MCGI Eshere. Maraming salamat po at sa lahat ng ating mga kapatid na nakasama natin dyan po sa Lamuti Fugao at pati na po yung ating mga kasama din ating virtual audience. Samahan kayo ng Panginoon at pagpalain kayo ng Diyos. At sa yan may wa homa ne so Nyankopɔn nka mo nyina ho. Iba't ibang panig ng daigdig ang amin pong laging sinasabi sa inyo. Yan may free miya hodo wiase afa na nyina. Keep on caring and keep on shining. Yɛdamɔse ne yɛn nuanom nso a ɛfiri MCGI wɔma yɛn hyerɛn wɔma yɛn Dwene Nnipa ho asedanka wɔ Nyankopɔn animuonyam ne yɛyie nka no daa. Na adeɛ baako nso a ɛdene sɛ yɛbɛtumi anya wɔ yɛn akuro mu no yɛ nkurase a ɛmmɛn kuro no ɛtɔ da a agye wotwa nsuo bebree a na wotwa po ansa na watumi akɔ nnipa a wɔwɔ saa mpɔtam yi mu nkyɛn. Nanso yɛn nuanom a ɛfiri MCGI anaasɛ nuanom a ɛwɔ Members Church of God International atumi akɔsom wɔn ɛfiri sɛ MCGI Dwene Nnipa. May panahon na talagang pinapatigil yung mga pangingisda para naman daw yung na dakuro bi yɛsɛ yɛn ama yɛn kopo sɛdeɛ ɛbɛyɛ po no mu nam bɛsen adɔre yɛsɛ duru mmerɛ bi no mfidie a yɛde kɔpo so no na ɛmma bio na yɛwɔ motorbike anaasɛ habal hwee ne wa yɛbɛtumi ayɛ ebi a ehia apɔmuden mu a ɛyɛ na ɛdene sɛ wɔyɛ ade agye yɛde wokɔ Masbate City. Nalalampuasan din. So Nyankopɔn adom nti yɛn yɛfiri mu fi wɔ Nyankopɔn na ma yɛ nahoɔdene. Taas eh. Yun ang ginano namin palagi sa taas lang. Minsan may mga tao mabubuting loob. Kahit pa paano gabigay rin sila. Na yɛbɛbɔ wɔ Nyankopɔn mpaeɛ.
Maraming mga kababayan natin ang hindi rin na yakromofoɔ dodoɔ no a ɛntumi nya apɔmuden yɛyɛ akwanya pa ama no sɛ bɛtumi de apɔmuden hyehyɛ so wɔ ha yi. Na ade a mesro MCGI na UNTV no yɛhia na ɛbɛtumi adwene ho na sɛ mo amɛboa yɛ ne a ɛba sa da apɔmuden ho nsɛnsɛm bɛyɛ de no wɔ yɛn mpɔtam ha yi. Pag naramdaman mo yung saya na yun, ibig sabihin, meant ka para doon. Ang fulfillment ng kasayahan na yun, kapag nagawa mo. Kasi, na sɛ wotumi yɛ wɔ Nyankopɔn apɛdeɛ a kung nagagawa mo, ibig lang sabihin, mayroong kang sign. Yɛn kyerɛ sɛ wowɔ Nyankopɔn ho suro wɔ mu. Kahit pobre lang po kita, ang aton lang po bulig, ang aton lawas, aton lang po ikuan sa enda para... Na sɛ yɛhiafoɔ kora no a, wɔ Nyankopɔn no ma wɔne na hɔ mmɔborɔ bɛtumi apem akɔ yɛn anim. Na wonam baabi na sɛ bi bɛn wo a, ɛtɔ da kora ɛka sɛ wo nua yɛ abrɛ kora no a, naglilingkod ka. Yaya, nitiya sunongko. Gawa ng pag-ibig. Gustong-gusto ko po yun ipadama sa kanila na sa pamamagitan po ng mabubuting gawa, maaari tayong makahikayat para makapag-isip sila na ano bang... MCGI Dwene Nnipa. MCGI. Gusto ko po na matry nila, ma-experience nila kung gaano kaganda ang samahan na mayroon tayo. Na ɛpɛsɛ yɛma wɔn hunu sɛ de asafo yi si yɛ nwanwa sefa. Maraming salamat po. Yɛda mo ase bebree. Aseda pɛpɛm nka wɔ Nyankopɔn. Maraming salamat po sa Panginoon una sa lahat at sa lahat ng ating mga kapatid na kasama natin sa panig ng daigdig upang may pagpatuloy. Yɛpɛsɛ yɛda Awurade ase. Yɛn nuanom ahodoɔ a wɔka yɛn ho, momma yɛmmɔ yɛn ho mmɔden. Ng banal na kasulatan na tayo po ay gumawa ng mabuti sa lahat, lalo na sa ating Nyankopɔn kyerɛkyerɛ ho no ho mokoro. Isang bagay po namin muling ipinag-aanyaya sa inyo. Sana'y mapaunlakan po ninyo at may pakilala namin sa inyo ang amin. Adia baako a sa araw po ng Lunes, January 2. Yan po ay alas 7 ng gabi. Pag-aaral ng mga doktrina ng ating January 2. Muli po kami nag-aanyaya sa inyo. Sabasya yan Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm. MCGI Channel, paki-like, share, and subscribe nyo na po para mapanood. Ɛna yan MCGI Channel. Tungkol sa mga bagay Mobɛtumi asubscribe. Ang ating pong digital clinic hotline. Yan ni adeɛ. 24/7 po yan. Yɛabɔ yɛn ho mmɔden sɛ yɛbɛyɛ nneɛma a yɛatwa no twerɛ nsɛm kronkorn no mu. Kumonsulta sa atin pong mga doktor.
Papa say any another quarter for kasa. Abio yada wo Nyankopon ase say at ganoon din yung mga sumama po sa atin sa labas upang patuloy na umabot sa ating mga kapwa-tao sa ating pong ginawang feeding program. Yan anuma one more to one who sin Montenegro. Mga mag-aaral at mga guro at kanilang mga magulang diyan po. Pwede mo so kaya feeding program. Ane Salamat sa Panginoon sa inyong yan may sa flag of Ifugao. Panginoon, mga kapatid. Sa lahat ng mga kapatid sa iba't ibang panig ng daigdig. Yan ano mo ginaso. Nyankopon ng kamo. And yan may frame ya me yahudu we are semama yan to us ensuring. Na asane ye bepon no. E beto aye ye dwom. Ada we Nyankopon ase. Abra. Onuabarima Daniel Conception at yen gyedie mu asɛm no. Onyankopon mo na animu onyam ne aye yie. Awo. Ewia ne abompa. Mamo nyina aha. Masaya akong may natagpuan akong kaibigan. Pinalaki siyang mabuti ng kaniyang mga magulang. Lumaki siyang may takot sa... Na mania je sa makunu nyonko papa. Da ya nyonko nipa ne yabusia. Ibetumi ne won madin sa woso. My heart, I have seen your ways and how you guided my path. My memories cannot remember how many times I made you suffer. But you have left me never. I know you're always there. From now on until the last breath of my life, all I want is be with you and never leave your side. No matter how it will be written,
is my fate upon you. Give me the story of my life. Story of my life. Mamaya mom tayo niyo. Sa lahat po ng mga sumusubaybay sa palatuntunan ito, bago po tayo pansamantalang magtapos, Nawana wodi yung dwumadie nyina. isang panalangin. Sama-sama po tayong tumulog. Asana temba titiya na iba pon mamaya yina yung mom tayo. Ama naming dakila at makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan po ng aming Panginoong Hesukristo, muling kami po Arade nyong kupon. papasalamat sa iyo. Ewa yana radi Yesu Kristo dinmo. Palibasay, Jaya da wasi. nararanasan Yajitu musi ya de wakabeburi. ang iyong Arusadani da yina yenya wadu musi yunu. Watanetini yen. Uma yenya watima. Salamat po. Uye yen fra uye hiye mo. Ito'y pagmamahal mo sa bawat isa sa Yada wasi. kailanman ay Wase yena wada wama yimu biara. sa aming mga magkakapatid. Iyo po Yada wasi sa dani da yina wubuwa yin. ang kapurihan. Wana ni mo nyam niya yeyi ya wudiya. Sa iyo, sa marami naming nagagawang mga pagkakamali sa buhay na ito. Yenyi na mno ya tuwaso payan boni muka. Ngayon po'y nagpatawad na kami Yada wasi beburi. sa amin. Ama, Saniye. mo po kaming lahat, lalo na po ang mga Dani da yina. sumusubaybay Uhunu ya mu biara mo. Ankanka yeni anama wuti dwumadie. tulong. Empire boni she. Kasangkapan mo Ebe na mwa ya wama yen ho so. ang iyong kabutihan. Wana wudi wondi dwuma sa wotina ne akundi yeno. Yasra wose ma wada yene wonipa. Ay nararapat Enso yenyon ku nipa so. mandalalang. Ma wan mu hunu wo pe ne wa dum. Binibigyan mo sana kami ng buhay at Yasra wose buwa yeni hunu kwa pa. sa pagsunod. Yebetumi ya faso asumo. Bra wama yene nkwani ya humodini. Kaya ho na yentumi emfani dwuma. Sa amin. Yanyani wope yetumi aye wahye. Yasra wose ma wope enye ho. Awo ye mu biara brabo mu. Silbing gabay namin. Yasra wose ma wodo ini hene. Sundo. Awo ye na kuma mu. Tulong at magmamalasakit Na ye yetumi aye na kwankyere. isa. Na ye nyina yetumi aba yen ho modene. Asum yen ho Adodo yen ho. Isa sa amin. Magbukas ka po ng Yada wase. Sada hunu ye mu biara mobo. pagkakataong makalakad. Buye yoku nipa kumba. Amang banal Buye kwan. na magpagaling Wawana kumba mu na wanu matumi abotene nebra. Ija humipo ka yasra wo. ng mga Sasa yenu anuma wa yadiye no yadiye. ama, ganun din sana Wana wudi yawo. Wana wawo hiye mu. ang mga dukha. Yasra wose hunu hiya fuwa mobo. Loobin mo po pagsilbi Wana wini she wasitina yimu. upang marating namin ang mga kapwa-tao namin nangangailangan ng yun. Ija yasra wo. Seka yetumi aye akundi ya ketewa bi yetumi aboa wana. Ang aming kapalaran, Obepae wani mo nyamu aka. ang aming mga kabalisakan. Wonyisem na yija ya nkwane yen shabroshe. Ngalan ng aming Na yen dagni nyina. at Panginoon, Yada wasi bebre. Kristo Jesus. Oya je nkwan kasiye Kristo Yesu din mu. Amen. Sa Diyos Ama ang kadakilaan at sa Anak ay ang karangalan at sa Espiritong Banal, luwalhati kailan paman. Gay'y tanggapin natin ang basbas at ang pag-ibig ng amang Na nasa mama yina yen sanka wodo. pagliligtas at
na ensure free na agya wɔsoro nkyɛn. Adumaya resane nkwagye efi ne Awurade Yesu Kristo na honhom kronkorn mo nkabɔ mu. Ɛne nyinaa kuma mu hene. Sɛsia ne da ne da nyinaa. Amen.
trained to live as Christians, but giving thanks to you in all your loving kindness, making the most of every opportunity, thanking you, serving you. We will praise the Lord all of our lives. We will sing praise to our God. As long as we live, as long as we live, thanks be to God for His unspeakable gift. For we understand and we know that every good and perfect gift is coming from above. Thine is the kingdom and the power. Glory to our God forever. Making the most of every opportunity, Thanking you, serving you. we will praise the Lord all of our lives. We will sing praise to our God. As long as we live, as long as we live, thanks be to God for His unspeakable gift. In good times, in hard times, we thank you, oh Lord, for giving us the chance to worship you, our God. We will praise the Lord all of our lives. We will sing praise
ang buhay ko'y bawi't pumanaw. Kahit na maglaho, pati kaibigan, pag-asa'y may Diyos amang papatnubay. Kahit nausigin at almurahin, kahit na sino pang sa aking magtakwil, huwag lamang sanang sa'kin ay bawiin. Espiritong buhay aliw sa panindig, buhay ko'y paglilingkod sa'yo, Ama. Hanggang wakas, pangako ko'y magbabata. Ang samo ko at dalangin huwag iiwan. Ang awa at kalinga mo'y aking kailangan. Sapagkat kayo'y nangangailangan ng pagtitiis, upang kung inyong magawa ang kalooban ng Diyos, ay magsitanggap kayo ng pangako. Ngunit ang aking lingkod na matuwid ay mabubuhay sa pananampalataya, at kung siya'y umurong, ay hindi kalulugdan ng aking kaluluwa. Kahit nausigin at almurahin, kahit na sino pang sa aking magtakwil, huwag lamang sanang sa'kin ay bawiin. Espiritong buhay aliw sa panindig, buhay ko'y paglilingkod sa'yo, Ama. Hanggang wakas, pangako ko'y magbabata. Ang samo ko at dalangin huwag iiwan. Ang awa at kalinga mo'y aking kailangan. Kamay ko'y abutin mo, Ama. Ipanin mo kapag ako'y nadarama. Buhay ko'y paglilingkod sa'yo, Ama. Hanggang wakas, pangako ko'y magbabata. Ang samo ko at dalangin huwag iiwan. Ang awa at kalinga mo'y aking kailangan. Buhay ko'y paglilingkod sa'yo, Ama. Hanggang wakas, pangako ko'y magbabata. Ang samo ko at dalangin huwag iiwan. Ang awa at kalinga mo'y aking kailangan. Ang samo ko at dalangin huwag iiwan. Ang awa at kalinga mo'y aking kailangan. Ang awa at kalinga mo'y aking kailangan.
Ikaw ang giliw ko, Jesus, ikaw ang siyang kalasag ko. Ikaw ang mahal ko, sana'y makapiling sa paraiso. Aking kinukumpisa lang mga mali ko, ang mga kasalanan ay linisin mo.
ibig mo. At kung sakali man ako ay papanaw, pag-asa ko pa rin ikaw, bubuhayin sa huling araw. Maghihintay ako sa'yo, hindi magbabago. Magunaw man itong mundo, pag-ibig ko'y sa'yo. Maghihintay tuwina, laging maghahanda upang tayo ay magkita sa piling ng Ama. At kung sakali man ako ay papanaw, pag-asa ko pa rin ikaw, bubuhayin sa huling araw. Maghihintay ako sa'yo, hindi magbabago. Magunaw man itong mundo, pag-ibig ko'y sa'yo. Maghihintay tuwina, laging maghahanda upang tayo ay magkita sa piling ng Ama. Maghihintay tuwina, laging maghahanda upang tayo ay magkita sa piling ng Ama. Maghihintay sa'yo.
Brothers, sisters, and fellow men, the scriptures has prophesied perilous times ahead. It has warned us about the evil that will beset humanity in the last days, where people will turn against each other because of greed and the insatiable hunger for power and world domination, and about horrifying plagues and famines that will take the lives of millions worldwide. We are now starting to witness these signs one by one. Unrest and turmoil all around.
The unmistakable stench of evil can be felt everywhere. And people are starting to look for answers and are not finding one. It is time to come together as one and humble ourselves before the Lord of hosts. Let us kneel down and lift our supplications to Him that has the power to save us against the rulers of the darkness of this world and the spiritual wickedness in high places. Let us call upon God Almighty for the sake of our children and our children's children, and for every inhabitant of this world who seeks hope and salvation, that we may find peace in our hearts and hope in the great beyond. Despite the predicament that humanity is now facing, brothers and sisters and fellow men, let us prepare our hearts in prayer. Mga kapatid at mga kaibigan, sama-sama po tayong manalangin sa Diyos. Ano naman na po, Mama? Lagi na yung mawin ko po ng pay. Ama naming makapangyarihan sa lahat. Arade niyang ko. Sa pangalan po ng iyong bugtong na anak. Yan ay gyedie. Nagbubuklod kami ng aming mga Wudaba din. Kami pong mga Ɛfieda na kumba mo no ho yɛda wase. Diyos na may lalang sa amin. Na pinagkakautangan namin ng lahat ng aming tinatangkilik. Agya yɛda wase. Wana nnipa nyinaa wowɔ. Ama, lumalapit po kami sa iyo. Una po Agya yɛda wase. Pagpasalamat sa iyong mga Yɛdi kan. sa aming mga buhay. Yɛsrɛ wo sɛ gye n'asɛda afɔdeɛ wɔ adɔeɛ. Subalit kailanman, hindi ka po Yɛwɔ sinentoɔ bebree wɔ w'anim. nararamdaman namin sa aming mga buhay. Ɛfiri sɛ wonto sini Kung papaano ka sɛ ɔbɛboa yɛn mu biara. Da yɛnya wo dɔ ho atenka ɛfiri yɛn akoma mu. nalilipas sa amin. Da ne da nyinaa woyi yɛn firi asan Hindi ka po ne amanneɛ mu. mga pagliligtas Na yɛnim sɛ mga da koro mpo ɛnni hɔ a upang womma yɛnya wo dɔ na wɔ ho banbɔ. Da ne da nyinaa woyi yɛn firi awonyehia mu. pinagdadaanan sa buhay. Mga panganib Da yɛfa ahokyerɛ ne wɔtaa mu. paligid. Yɛfa amanehunu ne apinisie mu. Ang dahilan kung bakit kami Agya, napapagawid wo ne botaeɛ nti a sa aming mga puso. yɛtumi pem kɔ yɛnim daa. Salamat po Na yɛnya akoma mu sa asomdwie. paglingap mo sa aming mga sangbahayan. Agya, Sana po ay yɛda wase tawarin mo kami sa aming sɛ wodwene yɛn abusua. kasala. Yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn mmɔbɔ. Na bɔne biara yɛyɛ tia wɔ no fa kyɛ yɛn. Sɛdeɛ yɛde akyɛ wɔn a wɔfom yɛn. Sa sangkatauhan. Awurade, Sana yɛsrɛ wo sɛ hunu nnipa nyinaa mu. iyong habag. Ang mga taong Yɛsrɛ wo sɛ kumikilala sa iyo. ma yɛnya w'anim adom na wo nhyira. Kami humihingi Na wɔn a wosuro wo nyinaa nso, ma wɔn nya w'anim adom. lalo na po para sa aming mga Ma yɛntumi ahunu w'anim nhyira nkanka yɛn mma. panganib na panahon. Agya, Kung hindi mo po kami tutulungan, yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn mmɔbɔ firi sɛ mmerɛ a yɛwɔ mu yi, ɛyɛ nnabɔne. Na sɛ woammoa yɛn a, samahan hwee nni hɔ a yɛbɛtumi ayɛ. alalahanin mo Wo nkutoo ne yɛn nidasoɔ. kapwa-tao Yɛsrɛ wo sɛ ka yɛn ho kalooban na boa yɛn yɔnko sa nnipa hirap ng mga ne yɛn nuanom a wɔn anidasoɔ ayera. tulungan mo po ang mga naghihikaw sa buhay, ang mga may karamdaman, Kae wɔn a wɔawɔ yɛhia mu, ang mga walang anuman napapabayaan wɔn a yadeɛ, lipunan ng tao. wɔn a wɔnni hwee, Tulungan mo kaming lahat. wɔn a nnipa mpotam yɛapo wɔn. Ang mga Yɛsrɛ wo sɛ boa yɛn nyinaa. ang nagbibigay ng kanilang mga Ne wɔn a wɔyɛ nnipa adɔeɛ, ne wɔn a wɔyɛ adwuma berɛ, maawa ka po. 10
na yɛtumi aboa wɔn a wɔawo yie ɛnkanka wɔn abusua agya yɛsrɛ wo sɛ hu yɛn mmɔbɔ adɔkotafoɔ aban adwumayɛfoɔ ɛne adikanfoɔ a wɔaban agya yɛsrɛ wo sɛ na wɔn nyinaa mmɔbɔ wɔn a wɔpɛ sɛ wɔhunu yɛn mmɔbɔ ansa na yɛbɛkɔ yɛ ahomegye mu no yɛsrɛ wo sɛ ma yɛn nyinaa yɛtumi nya botaeɛ nti a wobɔɔ yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn mmɔbɔ na yɛtumi nya gyedie ne awerɛhyɛmu wɔ wo mu yɛsrɛ wo sɛ ma wɔpɛ nya hɔ ma yɛn nyinaa yɛda wo ase bebree sɛ daa ne daa nyinaa wotie yɛn mpaebɔ agya yɛda wo ase wɔyɛ agya nkwa kɛseɛ Kristo Yesu din amen. The majesty always to the Father and to the Son is honor and power, and in the Holy Spirit dwell glory forever and ever. Ang walang hanggang pag-ibig ng ating Diyos amang nasa mga langit. Pamayan isang kadang kwado ni shure free na ja wasro nkyɛn adom nkwagye ne ayaresa free ne Awurade Yesu Kristo na honhom kronkron mo nkabɔ mu ɛne yɛn nyinaa koma mu hene sɛsia ne da ne da nyinaa amen.